Arafo ni ahwefo yensa so ewomakwa ba enfambra case committee musonfo okode ba mambi matena se die na ensema hodo asabre ababeto ya napono so ene yedi mu nchemu eba abesomo na meka ne sen last week ensembi etodwa ewo cultural center ema John Dramani Mahama Ghana president Otunana musini ema ne ko honom ekosi na nemu majumedie ne ko so kama we sam say jumedie penye be ba besomo sanso na prophet Roger onim say prophet Roger de waka ne ho dia na kyese baabia asai ara say baabia ekoyie yenyenim say na nsem na prophet Roger ekokopie mu e wa Captain Smart ni jumedie a wodi no onua show time ko hye ne nkoma hodo ama mi akoya bebet na hade videos ebre mo say prophet prophet Roger ne nkomsha wo share Captain Smart wo tuhu na mo ne kokopie mu otakwa ene ne mpotem ho baabia no wo ye campaign acha se wo tuhu na mo ne ne am no ka say prophet Roger ede ne nkomsha na kwa kodu onhini ni adazo a enim host ahimfie host ema eye don common semia bia ma me onhini adazo we say na ohini ni adazo ade nkomsha be na prophet Roger kwakoshe nyi se ye ma mi peba edi ato ne naso ne wa bo ho mpaye bia na enu ene nanso ma prophet Roger no kaso kokopie mu ewo ne kache na ene nkomsha wodo de abusuafo prophet Roger ehye ma me ohini ni adazo e bia ansa ne de nseni mu details bebrem no yentwa ho kakra bi emra Mambi makami hubi no. Yes, say education is the key. That's education is the key, dear. Here back what you kilo at free Quartay Abebio International School. Quartay Abebio International School be PM ewa dance ayoko. Near new edubiase. School ewa cheche for when you want to support ewa ministry. The sense was say when you take a crowd wono what the papa wire more frano na mawondachi SCP. School yi sha se nursery, kindergarten, primary, ediposi JHS. School yi ewo ba se famo fano no pa. Di won go school na se wo pon a wo hwe say obi biara abegufie asumdwe ne site wo say the best for us. School yi kwani school so go fani ya gusumi sia. Wo hyasie edi English no kire photokasa or the kasa. Enya wo beti mommy I'm late for school. Go so the way na wo bedden. Quartay Abebio International School or see raising leaders for tomorrow. Quartay Abebio International School train up a child the way he should go. Shenuso say when you know bebe mo that subject excellent and the unity ehunhia na when you know so obenya no Quartay Abebio International School na fe na apentin I was 0535 602 730 0535 602 730. I'm not some Miss Forsay. Oh, 0553 298 865 0553 298 865. Quartay Abebio International School. Train up a child the way he should go. Quartay Abebio International School and no also base made the Obano Akon also Akwa Jimmy dear Sena a fata between some no assay. Prophet Roger Ekokopie mu ewo ohini adaswa the program awodi no ahimfie TV ya ahimfie enkomo na wabra Prophet Roger Ekopie mu na say Prophet Roger de ase wonam no oba say de no say wo de asem nam wona wo friends oba be ni interview ba be bi eche no na onu mum na aba be host na wo ma ba be panel ai enti no kopie mu ewo ahimfie TV na ode nkomhye koma ye maame ohini adazo ase August se celebrate na abusua yenti enfi Prophet Roger no anka no bi nka se mambi wona wo share sankom 2027 August say never down me kasa so nyankopon ane ne difo 2027 August I didn't tell for. Amen.
Bibia dimension come say amen. Masra wonyankopon wo bie yefunu mu. Se ne hana asem na me ka dia. Amen. Na chese nya hana ntina me ba ha. Amen. Na chese ba me ba ye me ba ma. Amen. Eti mama asem be kasa kire de woti. Jesus. Ba me ne awrade kasa wo fie se. Edia na wa ba wa atoch ma wo na brabo mu. Na chese abrabo no bia wo de atoch ni. Ba me transe wo me mpai bo mu no. Awrade se me meka hana asem. Na me mfa hana din me se wo. Banka me wi asem na meka cho se nya hana ntina me ba ye. But the month August 2027 a year by now na awrade de nta agu. Bibia se se de awrade. Amen. Bibia odi fo ba bibia no ba se se de awrade aka. Ya ba ma. The Bible say awrade be ye bibi. Na niwa nyina be hu. Amen. Na so nyina bete. Amen. Na ebra awrade de Samuel edom hana no. Bible mu ya mo pani na emani din bi. Echi ya wade mu awrade de dom wa. E be kata wani mu kwase so. Eniema nyina. Awrade de niema bi dom wa. No de be kata wo bra so. In your share. Yes, Lord. I will give you double. I will give you double. Awrade de niema bi betom wo. Na de ode betom wo no. What the Kata Jumaso, what the Kata Sikaso, for many of them in party, what the Kata Niama Boniso, and what did the Monyam said to Mobi. Menoka say you will beat Yami and the Raho. Nanida swing in Asa, Nabamu, when him dear one yano, but Fasa watching Musa, and your Casaba Cupano for the catcher Abraham was a year call. Now a fish shall play at Yamurano. Now we are Sarah, and your baton and Aso, Papa Duba be a Yaman Yana. I don't know what's here, and it is some say, and a prophet's root a copy of a 1 TV. Or this so, Mammy or Mimi Adazwa, and in 2027, dear, not in Naya Shenim say, as some papa and a BC, Edia Mammy or Mimi Adazwa, no so or Betty Apadasu, and said, wash any march, wash any march, and a young home say a free prophet's root, no obey the name and Bible. Any other time, Mammy or Mimi Adazwa, no a cheap. Now, I was trying to answer no as last week, and you say, we've been able to national, but more than share. And I'll call the Bambi Major Grammy de Baba Sumuna last week. In Shimudi Airport, so our cultural center. Otumfour Sumankwaa Hene Ekopiemu or John Dramani Mahama Ghana president or no so etuna na musimi Emaniko Kopiemu or no some say Jumedia Bay Abusia Jumedia a course so our cultural center Ghana say nay what's one man wasting me a comfort wasting me a bosom. We see me say, near Mamma Fredro, ne be femu, aya, we are baby tuja. Wabram penny for Otumfour Sumankwaa Hene penny for who will be called our cultural center, only baby tuja said, Cicino. So we are comfort, and now we are doing me now was what free map on Hodia and who been here, so we bekita certificates. I dear dancer, some pa, we are comfort. Adia dear dance yes and power gentity ye e free obi a wakomunim dimu na etimi nkoba se be fatu ye hoso se ye konfo e na nanom aton sa afra ye na nanom na ye aduma na so ye ni certificate bibi e dear dance se e che na busu video no e wa ha no se me enkoye se me e na make ntiri je nhwe video abosom no ense wiem ebi ye dem na go fa abosom be go wiem e twa ko e ye bisa ko e ba da bai abosom na mudu go ewie mutwa so kokoro betwam efiri ne ne ye bia obeye wo social media a itia akom atani die huru we panya no odi atam na se mete ya obi se akomfo ba ko yentumutumo ni tal okay eno tina fe yen hwe full video no yen hwe videos no kaka sem ye dwumedie no esifa ko ye foto bia eto dwajo ndamani mahama na musimi no edit dwa NSN certificate no ensem esifa ekwa video no ewa pantimesho so benya time no wa hwe ni nyina e de akonsan se na enu yagu ya che pa eno tino ye nyina yentimi enhwe video besisem wada na yenso yemfa ye comment ento na we obi komfo anoche zero do di hase se ya kan ho abomu yi Otumfour ne nyame enhu mu anye yie enti aba mu panimfo mehwe de ye ampa panimfo aba ama Otumfour so tutu Sumankwaa Hene abetena ye na na cha ma bas a odi kwe hye ne sa odi ye nyina ka ho aba na ni pe fire chichiri ne benche ba ya e fe keke akom ho nkomo ne ebedu ye ampa ye amfa ntuni tirim se nimiye dibi uye ni ye mpo ade abedibi ye wo se anka no nko a obahweti akomu de
and ya ninkra kwa yeah, very important. Aban no na law, omo frɛ no Health Professions Regulatory Act. Sa law no kyerɛ sɛ ansa na wobɛ frɛ wo sɛ wo sa yare a ɛwɔ sɛ unka ekuo ho. Ehia ɛno nti wofa your forms na wobɛhu sɛ referee any recommendation letter any association a woka ho ɛno nti na meba ha meka sɛ yɛne yɛnananom ɛkwan no hɔ a wobɛtumi anya license wei a abrɛ a wamfa association bi ho wofa license no so a wo picture bɛbɔ hɔ wo din ɛwɔ hɔ wo kɔm a wo kɔm no ɛwɔ hɔ ɛyɛ wo a wo license wo a woyɛ Akomfoɔ no any baby a woyɛ w'edwuma ɛduru baby na ebi mo print fake wobɛhu ana ɔmo print fake aban license no meso na me de udin ka aban list of registry ho wokɔ court a na udin ka ho a ɔmo gye tum sɛ you are a licensed practitioner me na my signature wɔ asese this is my signature unya license a ɛduru baby ebi mo so yɛ fake na ɔmo akɔ forge your signature de ato hɔ sɛsi ano de ɛyɛ mi sɛ yɛde ade a yɛfrɛ no QR code ɛde abɔ hɔ QR code ni nie saa QR code no wo scan a wo de wo phone scan a ɛbɛbie nipa korɔ no pictures ne ne din nyinaa ɛwɔ internet so ɛyɛ fake a wo scan a ɛmba so ɛno na wɔde ka ho a sɛ wo kita license wey a it can be faked so yɛn as a council a yɛwɔ Ministry of Health no yɛpɛ sɛ yɛboa for you to be able to practice in safe space because nansi law sɛm no dɔɔso yɛne mo kasa sɛsi ya no yɛ staff baako kɔ police station bi wɔ akyi hɔnom na ɔmo akyi obi ɔmo sɛ ɔmo anaduro ɔnom yɛ no na ɔfe basabasa ɛno nso sɛsi ya wobɛhu a obi bɛfrɛfrɛ abokyire fa nipa korɔ no kɔ court fa kɔ court because sɛsi ya their lawyer for adɔso so ɛwɔ sɛ wombɔ wo ho ban join the association deɛ nananom from sɛ mombɛ join no na monya kwan bɛnya license ehia paa obi wɔ hɔ a nsɛm ntoo a wonhu ba wonnim da a nsɛm bɛba abɛto because Ghana ha mmerɛ wɔ hɔ a ansana you can practice as a doctor because doctor for so wɔ mo license a wɔn gye nurses for so wɔ mo license a wɔn gye mo so abaya ma mo license a wɔn gye ogye na you are recognized by the government ɔmo to nsa aka kyerɛ yɛn no ebi mo wɔ ha ebi a in the past who apply for license a ɛmba obi so wɔ ha a wetua nso so a ɔnya me the current government who kɔ fire manifesto page 104 the NDC manifesto no yɛ kan sɛ yɛ bɛ share traditional medicine kina ɛwɔ hɔ ɛyɛ promise a yɛ promise Akomfoɔ a ne traditional healers ɛwɔ Ghana ha nyinaa ɛwɔ yɛ manifesto so ɛnyɛ sɛ yɛ didi agorɔ so who apply for a license it will come within the stated time nti na ɔmo to yɛn nsa frɛ no less than 2 weeks yɛ processing license no yɛ de ne fa aban system ni nyinaa and we got the licenses ready so ɔmo di ɔmo di ma yɛ ɔmo register yɛ no all of their licenses have been processed but yɛn ntumi nfa ni na ma obi awɔ ha nti na for example yɛ bɛ present 2 licenses here just for you to see yɛwɔ tea doctor Nana Boakye type of healing psychic healing ɔwɔ hɔ a mpatɔ mo mbɔ mo nsɛm ma tea doctor Nana Boakye ɔwɔ around na chairman Nana Boakye that's why Bridget o license you're fast but some money in your original license Nana Boakye the general license and you're fake too any tea doctor Nana Kwabena Abebrese
psychic healing. Sambo Kasma Afama Mama Abbas Rabba Wabato license. When we are trying to decide whether we need district until now, Koya Mamma Manning High. Nana Abbas, obtain the license. A corner being Obiam Bomodin, a very easy process. Name Makase, there is a procedure. The council in himself, Mushe, Yenana no Masi, Intina Mupese, Mubenya recommendation, any referee or more. Munya recommendation, ni referee now, na ya process it. Uba, now unka omohua, yentimi mao license, trasa. Sabe who join the district of Abra. Bomodi, Neka, Omohu, so that you be recognized. Because I was say Abayin who say, Nananum Ajia Tum say, Uye, how do you call it? Akomfoɔ. Omo anjin tuma, yesu yentimi njin tum. Manano mo ni ho dansia, wo no ntimi nyewe ntum. Sana law no try. So mumbomode mumboayen. So that traditional practice will be beautiful. Enti abusua eno no. Enti no ntimi emfrɛ wo ho sɛ wo yɛ konfo, wo genteteye. Nananom atonsa afro na woni certificate eba ne sa emboa. Eba ne sa mo akra dise no de aba beto dwan no. Se wo so wo yɛ konfo na wasua adwuma bɔn ho de bedi adanse sampa wo yɛ konfo a ye beji watum a obetia ye adwuma e de aduro ama wo bi no je se wonya sa certificate no ai tabusua wei ene asem a eda honom ti ye besre mo ada e bia na wonua konfuo bi nteye wonua bia na nanom ato nsa afre no no sa agentity ye wonua bia agentity ye no wonte no wo 60 no fasika beji ska no ados dodo said ye pedi kan ka say ye say konfo bi kura eye tumutum ne tan enti wo de se wo gye hu di sampa wo mu ya to nsa afre wa de ehia ne certificate wa wie enye certificate bia ko betimi akọ printing shop no ma print ama wo tabi de emu odu eno ena ewo se wonsa etumi ekabusua ye gira asem we sua de enadwuma ya chemu 22nd videos and enso beba na second program so enso enche ye de beto aso ede amamu nti be sure say enenda de dika no pe channel yi so obe subscribe ama yen e wo YouTube be sure be like na comment no wo de ato ase ede ama yen na wo yi so afolo yen e wo Facebook Kesami TV wo like wo share na comment ni so wo de ato ase ede ama yen e kwatia be international school e na make am for ede ama for bande ko no na onkoje entity omo new edubiase ayoko new edubiase from 0553 298-865 and that's 0247-677-257. Okode ba man bi edi am this of Moses Adaroma and then so tumbi dwumedi eba ebeso.